Yama abusuafo nyina kwa babie mo Ghana ni TV so ni abusua mesro se o first time ade ba yen page so na wo me subscribe button na wo so ho no so amame na wa like obetimi a share na do comment so e de egu ase yeguso aya ye hwe ne jam Asante Mampong Hene Daasebre Osei Bonsu tosumi ni Doteyie no guso ekoso enne eye de tosumi no second day ya mamre ene amane kwan so no yehwe atoto niema enso ewo ho na abusua enra ye bom ho amane kakra ewo niema hodo ekoso ewo Doteyie no ase ewom se enra osuo kakra toy nenso enei empanifo gino mo na so dendenden ye nei de ekoso bia no Ghana ni TV besa bom ho amane ewo ho na abusua bra asem sie no ye hu se amanfo bi ahyase o peso mo kire Asante Mampong abakose mu kakra na ebi mu ahyase keka se ohwemu a Daasebre Osei Bonsu tosumi no Asante mamponhene ya ono efra no ntuma on tintin so mu no ono ene ohene a odikan ya Asante Mampong adwaso no wako ato ewo adwa no so ana se wawu ewo adwa no so na eno ena Ghana ni TV ebo anan na ye ne teacher Sarfo Kantanka ya waben ewo amamre na afia bakose mu no na teacher amaya tiase se sene amanfo bi adi kan se Asante Mampong Hene Daasebre Osei Bonsu tosumi no ene ohene a odikan a wako ato ewo adwa no so no eye amamre ene abakosem ne bi mu achia no na teacher Sarfo Kantanka wono odini dwuma ewo Manhyia hemfie waben ewo nkrotua ena afa manto ahodo amamre ena afa mabakose mu de atodwa se ohwemu a Asante Mampong Hene ya we friend ne ntuma on tintin so mu no ono ene ohene otoso be se dubaako ye a kire se wako ato ewo adwa no so na wo kire mu sa ahemfo baako be se duasanan ena abetena Mampong adwa no so ye hu abamre ne abakosem nyina no teacher Sarfo Kantanka enso edito ye ni mu afi kwane a Asante Mampong kane tetebre so no omuti be dua na ombebo omosisen ewo enemprempre Asante Mampong asase so no teacher eni Ghana ni TV bo komo abusua peso osua Mampong amamre ne abakosem mu de a ene bomodian na hwebidui emane nsina abusua de enso e de free mesrawo mi subscribe button no so na like na share na obetimi do comment nso e de egu as yenhwe nsem a eni se ne teacher Sarfo Kantanka e kire amamre ne abakosem etare Asante Mampong bitedwa no ena afi eho nsem kan bia no yentie bi ayekwa ahoma no so biem na ye ne teacher Kantanka nso akodi nkomo na teacher Kantanka nso wa ben ewo abakosemu a esa afa mamre ne amane ho kura de a eni ejae teacher wadaroma miemo aha mejo so bro yewura megidi se bibia bokode wadaroma sene empanifo amamre ne amane kwa so mo hyeye no enra dwumade ne hyase a wodu woni krotua wisi ko hwebie enan so no toa so ne fedi kan na no pa mo de akogu ama awie so no wo masan so ahyase wadaroma yenwura mu kakra wa Asante Mampong abakose mu kakra na yenhwe sene Mampong akonya no ho senkae tie enkraba ne se biredi kan be se finsia aduokono ne akire ni a hini bi ewu anaso wato ewo Asante Mampong sika dwete no so ho senkaye ne ho amamre no wadawroma famene matie fon mahefo FM kakra efa ensembusa no efi na chia se yenkofo nim ne se Asante Mampong enfungu akomiana so na etu o mades enso esa na che enfu aba ewa akomiana so be ediasanan na sa ediasanan no tutu no na sebe wo manguso na katie bibe ya hiro mulu bombese du ena o mawuso nde ediasanan ne se du na atu o mko wu akomiana so de anai obi a ojina kire agene be ne se o mu wu akomiana so na tenkante sa o mu anyimfo wu akomiana so a enke nyanko nyatuntum engonya tuntum so wo Mampong akonya ho enti no saa samno de enti saa mom nanu ya akra be ha Daasebre eye onana bia yi ya owu 1930 1930 no Mamponghene Osei Bonsu ansa no no befa Osei Bonsu na Mamponghene bia ba ode Osei Bonsu no na yi na tabe oye na nansen enu biem ye de
mamponhene bi ene asantehene nyina ko Seychelles Island. Embra this asantehene prepare the first ko Seychelles. Mamponhene bi e ka ho a e frɛ no apia osoche. Na apia osoche so ewu Seychelles wo wa bra na yintu na so. Nti eno so no. Na anu ya 1826 so mamponhene bi anso ewu katamanso wo mo ya mra o kuma santima ndi eno achi no tawo ebinum a sebe o mo nso afiri mo o mo afiri edi ka pa no ndi ono anso afiri mo anna ye wo bohyanantuo ya ono nso ono na odi asantema ku domanim ekoko denchira ma yenya vitega asantehene bona basumano ite ya enone akonya ehunya o santememu tosu mienu ebise yaka sikaga na chino ite eneba gold na fi silver aba na mo ya na ntuo ononzo so enedi edima eko denchirasa yakunye nanso bebebe enono nso okọ ne nsamentri eno nso kira wo se yewo yimfo a omoyo ahu akonya no so enti yamra mampong nangasa ne mpani nsam kakra ene se omo fi adanse ayase omo ba na kuo ene omo nyina bepie akuro so ya ewo chekre na ya ombiti ya ombiti akrofonso oba no omo tatran bebi o ha beta obese nti bese dunum ansana ya sako anim enti behina se be kwai omo tena ho omo san betena kodi ekrum ya ewo mase tek nke ho ya sebe beno kase kura kodi ekrum fode omo ka adehie adehye dia konya wo kwade kuro no wo mu ka mampo adehye ho ya o mo akonya no nso so esumba mampo o mu fi ho no mo ba yi akrofon so ho ana o mu nua no ma ye kwofo abene wo no mo esa wo mati ekotena akwo ya me no ka sei ko manhene ene ne dom nyina ba o mu na sabe eyi no si monaso enji omo wo akrofon so ho no ana ko ba se omo ho chiri wo eji ne ngope asase fufroi yintu nkoso ana mamponhene samra no akwa mo abo atin no ma ne sahene ya samra na bomofo ana ya omo taya asahi ne sahene ya yefre no enyinam so ngope baby a ombetu akro enyinam no akọ nanim akoto baby a mamponhene baby a wo sisi ana okohia enyina suhene ono so ne sahene ewo ho enyina suhene ne sahene ne yefre no yeremetwa ana one mamponhene sahene ebome endi omko ya no ana mamponhene edi mampong di enyina susu ono fa ne sase no ndi asase no kakaka na ohu zada oni nyina ne kase no a eko ena ojifi enyina susu no na nensaka asase no na mampofo no behwe no akrofon so fo behwe no sei we die asase yantam o mamponi ena edi mampon no eba enjina eho katra no eno no so bibi fufo na bebusa dia teacher wadaroma medi wu sikura we dia bonotofu amaye nyame ya adomo a yenim se edadwoada ena kotokohene ankasa beba mampon asase so na amamra ne amane kwa so esefata ni die no ode ebrem panifo minimu wada so betimi ateho kakra de akere ne a amamra ne amane ye bekoso edadwoada no de omni se
Asantehene kasa na eba ayi no ono ankasa ne skina to sentine se mamponhene bia obaba bia ye asantehene abedi ekire asantehene ni wa mamponhene na wo asantemam ne senti o vice president de wa na obaye na yi enti asantehene ba eduada abaye yeseso yi bia ebio tanka ho se ikaja eniwa biteja enabo ebio mamponhene enne santemam nyina nifa hene asantehene wo no ya the line ketua bi asan mu a ewo soja nhihye mu soja man asante tikire na man no soja the line na wo mu no chese soja fo gu de fa ene soja fo gu benkum ende soja fo gu de fa no wo mu nyira gu o ma santemam na mamponhene na dawo mu ano nifa hene ena benkum no so asiria ena dawo mu ano ndi asiria nso ne benkum nifa no se mamponhene kura so ko na kura yi ne o kire nifa no achi eye adanse o pa benkum no so eno so eye kumawu ono so di otrosu mienu o benkum okay asiria Andy Kahu said, when a bronies improm impofrimu. And so the Nananimudini and my warmer quaba, Efe. One the Bua my or Maba. One more name somewhere. Asante Mampong Edna and in Reggie. Achame, my woman tea pain, set Mampong mine, and then Asante mine. Ufa Amameresu, Ufa Bruni Mero, and yet Ghana party biadia. Asante Okasa, one more name said Womanana, me shot my yini. Your independence, but now we work for before. Secondary school, Pemper College. Tini and yini. Niema fani eti ase. Okasa ni empanifo di ani mo hwe bi e frɛ no government. Ti niema fani eti ase. Achire. Ni anyame be kire. Me a meet baako mo he. Otwi lampo ama no so. O sa betina party baako ano. Woni kofo. Obeda na president. Okasa sa be nso no obi anim ni susa. We actually don't some constitutional ban ye de man no hwi nim 57 constitution I actually say party be an association be of like-minded persons on before nearby Ghana government no or go that time no business government yampa kuru no o man no I show almost as a woman dia okasa governance of kuru no na sha woman sa. I say nipe wo krom ni ade na say we dia party we dia we kola tisa ono amu bronu na no di esoro wan twere on sa e bisa amamre ente sa na ya to aso a constitution bibire aba na mu oduru pa ene 1960 dia no Kwame Nkrumah dane bibia no yi abrochire o ma panyini Queen Elizabeth ifri Ghana so na ye republic. If you was a sasa, I said that for us to Mumpini money, my way and she Mumpini money. Me janity at what was Munina Munsha, Munim, a sea, Waha. Or Mano, and your party be a friend association, a friend port car party there. Okasa,
Minimo near Yina Cambomua, near Ghana mine, near there. A bind back or boko, way back or boko, the 18 war. And Mensladi about me Cassach them. Yen and none ye brave, winning bravin and Nama may break. And none will what Miss Moa Dakrope, Mr. Qua, no manam, taha. I didn't send no man be. And rap, no fast say, soon by the moon, with you friend NDC party members in one call. Near my name is you all, and yet fair. It is the same miracle. So, Brian brain, 27 years. Matter so. Ya bread near to me, sir, to me in stature. Party can see you know what gonna ha. Ufa baby, I won't penny for a down on will be a the boo mammy. If you send some the boo ma womb, my summa buying. No.